Abusia me mo bibia kwa baby mbo bimpe media so to say the dane dae no. Ene nana Baffour Gyau ne madu won ene sa kopiem e wo menhia palace. Sanse na ene yeda etwato a yede kra ye nana ya de nyina echi kra. Ti wodu ani sha. No. Na ahase ino na eye nana Baffour Gyau ne dom aba bedru hono ma omo ekwa akwachia no mo ho ayefa nkasa abusia empanifo adu nti etwasom ye ona sede achia eye yewra sumankwa hene na wawa nitua ensena na Baffour Gyau de won kwa agro wa abra onsa agronifom abusia se akom ka obi na se de ne kɔ akom tete a na se de sa akomfo kro ekɔ agro a ohu penya okoto achia we chwe amamre ni amane ne ntete pa eye ne konfo panyi ade amano agro ne fom akonfo a o matwa ha nyina hia nana Baffour Gyau emma a otiti wo makom hwe makom de obu hye wo mo ebusia se nana konfo ana opanyi bi ekwadwabo biase a na se